The next lesson I do so any access modifiers. Any access modifiers. Access modifier will Java a keyword be a security door. A chain nipa with me access and answer in submit account code no. Neo access modifiers and 9 in a Java. Aba kone public. Na saa public access modifier na ebi nie. Na ɛno no sɛ wode di wo code anim kan a ɛma ho kwan ma obiara tumi access wo code no. Afei access modifier ɛtɔ so mmienu ɛne private. Na saa access modifier wei sei sɛ wode di wo code n'anim a agye sɛ obi a wone no wɔ the same class ɛna ɛbɛtumi access saa code no. Afei nso access modifier a ɛdi hɔ ɛne protected. Saa access modifier wei sei ayɛ sɛ private. Nanso ɔno deɛ ɛsan ma subclass ɛkwan ɛma wotumi access code no. Nanso private deɛ ɔma wo kwan koraa ma wo create subclass na nka mpɛ sɛ watumi access. Afei access modifier ɛtwa to any default. Saa access modifier wei sei deɛ ɛma obi a ɔne no wɔ the same package ɛho kwan. Te sɛ obi a no the same package sei. Ɛno ɛma ɔmo ho kwan ma ɔmo tumi access wo code no. Ɛna ma menkae o default access modifier no yɛntwerɛ. Nti sɛ wopɛ sɛ wo code no yɛ default a ɛno ara nso wobɛgya wo code no saa womfa access modifier biara ɛnto ho. Nti saa no ɛno ara no kɔ default. Na saa default a wohu no ase no yɛ keyword bi a ɛwɔ switch mu. Yɛbɛsua switch a wɔyɛ lesson wei sei mu. Na sɛ mpɛ sɛ wo visualize nti na metwerɛeɛ no. Nti wode yɛn pepa mpo. Because default deɛ yɛntwerɛ. Mfa hwee ɛnto code no ho. Nti wode yɛhwɛ sɛ deɛ de access modifiers na restrict code access ɛwɔ program emu. Nti wode yɛn create class baako ɛmfiri saa access modifier class wei sei mu. Na yɛhwɛ sɛ deɛ yɛbɛtumi access saa class na attributes ɛne ne methods sɛ yɛde access modifiers ɛto to code n'anim a. Nti yɛbɛkɔ ha sei na yɛmia right click na yɛkɔ new na yɛkɔ Java class. Nti saa class wei sei no ɛnyɛ no Y for young, Y modifiers. Yes, a young modifiers. Na package no. Yɛmfa nhyɛ modifiers package na ɛmu bi. Nti yɛmia finish. Nti sisi no yɛ create Y modifiers anaasɛ young modifiers a class. But ɛno nso ɛwɔ modifiers package na bi. Ɔde yɛnhwɛ access modifiers no deɛ no. Once access modifiers the package in friend modifiers. Ɛna saa Y modifiers a class wei nso a create their share the same package anaasɛ folder a yɛde access modifiers no ɛhyɛ mu no. Nti yɛma young modifiers na attribute ɛne method. Yɛmfa modifiers ɛtoto no mu na yɛntry sɛ ɛbɛyɛ access ɛfiri ha sei.
attributes a yɛde gu young modifiers mu nie. The first attribute no yɛde public, second yɛde private, third yɛde protected, and the last one yɛyɛ default. Nti wode yɛn create object ɛma y modifiers no. Na so sɛ ha sei main method anaasɛ main function biara ni ha sei. Ɛsiane sɛ y modifiers no yɛ access modifier we sei subclass. Nti main method na saa access modifiers we sei use no ɛno bi ɛna y modifiers we sei nso use. Nti wetuma create object ama y modifiers we sei a ayɛ sɛ yɛkɔ create wɔ access modifiers ase. Nti create bi ɛma y modifiers no. Nti the class name ne bɛba y modifiers. You are near the object name na to aso. Nti we yɛma no mod na equal to the new keyword number. Yes, add the y modifiers edin na saa baabi mu. Na the parenthesis aba semicolon. In this you create object for y modifiers na we. If you access ni hwɛ de access modifiers no si yɛ na adwuma. Nti we say no you be access or print statement nim. Nti yɛn access afi yɛmbɔ object no edin no a ɛne mod no yɛmfa dot mbra na yɛmbɔ name. Once you bo name no biribi ansi no anso mo gya ma yɛabɔ. Nti yɛn print we so me print a ɛna aba no mo me print ɛna mo de edin na ba no kofi. Afi yɛn access age no once name na ɛda public. Nti yɛn access no man ka hwee. Afi yɛn access age no ɛnde ɛda private na yɛn hwɛ de nso mbɛka akyerɛ. Nti yɛmfa age ne nto aso. Nti once able age no mo de ade kɔkɔɔ asen aseɛ. Omo say age has private access age has private access in y modifiers. Kyerɛ sɛ yɛntumi access. Wode yɛmfa age no nkɔto public ne yɛnhwɛ de bɛsi. Nti once yɛde age no bɛbɛto public no afi ade kɔkɔɔ no free hɔ. Kyerɛ sɛ yɛsi yɛde ato baabi a obiara bɛtumi access code no. Nti yɛsan fa nkɔto yɛ private na afi we a try sɛ bɛ access protected ne nso. Nti yɛn try sɛ bɛ access national ne nso. Nti once national no so yɛbɔ aba. Ɛsiane sɛ protected no sɛ mo mmienu nyinaa mo wɔ the same class a ɛyɛ na baako tumi access ne yɔnko code. Nti sɛ yɛhwɛ a
access modifiers no ne y access modifiers ne nyinaa no ɔmo ɛwɔ the same class. As yɛbɛka y access modifier no ɛyɛ subclass of access modifier wei sei. ɛno nti na access modifier wei sei ɛtumi access y class modifier no protected attribute no. Afei yɛn print no nso ɔmo bɛma yɛ print a bansa na no yɛni kan yɛn comment age no because ɛda so da private nyɛ sɛ ibi nya compile error nti ɛbɛ comment ne arun nti ɛna aba no edin deɛ n'aba ɛsiane sɛ yɛhyehyɛ ne sei yɛse only can print name no we are not print national no nti na ɔde baeɛ no Kofi na ɔsa ɛde national nso yɛ baeɛ Ghanaian nti afei de twa toɔ no yɛn try sɛ bɛyɛ access fourth one no a ɛno ne gender no yɛn try sɛ bɛyɛ access na yɛnhwɛ nti ɛbɛba down na yɛasa paste wie no yɛpepa mbɔ gender nti gender no nso yɛbɔɔ aba ɔmo ansan biribiara ase nti yɛn print no nso nka ho sɛ ɔmo de bɛma yɛ a nti ɔmo de yɛn nso aba ɛna ɛka ho mail nti Kofi no da nti yɛnkɔhwɛ ha sei no yɛhwɛ ha sei a na Kofi ɛda public yɛ access yɛ ɔmo de ama yɛ ɛna na national no nso da protected ɛno nso yɛ access yɛ ɔmo de ama yɛ ɛna gender no nso na ɛda default ɛno nso so yɛ access yɛ ɔmo de ama yɛ nti sei na access modifier nso ɛtie wɔ Java.